the Yamia is my bedroom. Na me pese me no mususu asem bi ho. Ani say mami edi fo ba Christiana Kyeiwaa. Mami no me ama se wakofom. Na so hwe no anwanwade ya mami ye. Eburu madwe ne menti ase so. Hwe mami. Kire se wontre ne ho nka nyame asem. Onka nkwaje ho asem. Asam na obeka na sakrakra. Ama okra na timi enya oje wo nyame mu no. Ne nyina wajai anwanwade ensankyerene anwanwade ensankyerene. Enya ensankyerene so nipa ne befa so de enya nkwa. Asam no na di nipa be ko soro aheme. Asam ya wajai. Asa. Me nyini se Bible kura wo hwe Bible mu. Me di ahame. Na madwere ho a ne se me de Bible to mu ni mu. Me nua abra. E ma ne ha. O mu se na anu ye ko no ho. Ene ne kwotena ase kasa afa ne mpaibɔ no ho. Ti bia no wakɔ awurade anim. Esu egu awurade so ma awurade asade ne ho konkon na be hye ne mu. Ti no de ye nsankyerɛ ne oyɛ ye nti ma ne ha wo. Ma ne ha wo kura. Abra. Enra preaching a ekosi. Mwahu aye nwuna yi. Se nyame ama na hoden ama oyɛ nsankyerɛ ne anwanwade. Ade no ama na nsankyerɛ ne anwanwade na mo amfa isa honhom no amo amfa nye sa preaching no ye preaching nwuna trukan yi. Ma ne ha mo. Sese munim de ye be sa akɔ no. Ne ye ne na akɔkasa. Auntie ya. Na ne yakɔ no woni na ne nam ye so se yenum sei. Ehia so ne ba begina patase abɔ mpaye. Me de anka be ya. Madwe amafa ne se. Nka ye mpaye bokuofo ye nyina. Na ka ye mmɔ mpaye. Esasafo isi ye kɔ yanim. Si ye kɔ yachi. Na ye hu. Me de madwe ne. Na mo kwaje ne ma ne mrabi na mo kan kire madam ne se opam ne ma na ya na susudodo ntale na susudodo yen ha me to ma na nya kro ate mo kan mo na mo nyi makeup no ayi na de mi di siesie manim no so abia ba won fa be kan why mo kan mo ho na mo bra se ya why me chabo